Yamawamo Yeswe Yamawamo Messiah Samuel awosoro beba saudi anoa enten Jesus akoma edimu Jesus ahokeka pupum etiam ahodo ma akoma ako enso kasa Yesu ya na wasio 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 now when you use I am now. You're all money, somebody didn't tell you are coming. You're all money, somebody didn't tell you are coming. You're all money, somebody who hallelujah. I feel sure you're going to attend Seminia. I feel Shapa. Travel friend in Namana, I feel Shapa. We can say what to say. We can say, you ask when you're Japan. We can say, I'm India. And that's a song for baby. Amen. Hallelujah. The bones and Cassia and the Jews. Fancy for 2 commas. You were mine, be war, Himushiva, Nadabi. I don't pay your mine. Iwo Emushima Fafa Nadabi Mese Osada Obeshi Janamre Wo Janamishu Ninawa Arape Paranamre Wo Nina Hajee
Everybody I see. I feel like going home. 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 Amen. Amen. The bon sema Jesus. Asama everybody say me from pay attention to hwɛ mesrem obiam fa burunya sem ento nkyɛn kwasem Fabrunya tonche Jai Christmas sem Jai New Year sem a tonche Niti asema Erade woman Yen celebrate Christmas As it say Bible ni yanko hui say Yesu ya wuni December till we don't celebrate Christmas na de agidi ni say Erada ya atoma boy ho ban abosumi dumienu ason nti ho aseda na de ma hwan Erada
sɛ meyɛ bold ka kyerɛ sɛ yesu ɛwɔ December me de yɛ research ɛne Zion de yɛnya hu ntimi wish you Merry Christmas sɛ gyina bi no kora ne ba mɛsa aka ne ba asɛm ti ya hu yesu December fa hyɛ wutiri amen and amen Amen. ti yɛ de sɛ yɛde ba yɛ asɔre ɛno na yɛ ba afili bɛkɔ awi yɛ di a yɛde Awurade asɛ bisa abosu yi dumienu ɛnafɔm yɛ different yɛ fi bɛm wɔyɛ yɛadom ɛde yɛtwa na asɛm a mɛka akyerɛ yɛn nyinaa yɛtwa ahyia yɛ menim sɛ Awurade bɛma yɛn nokwafoɔ hallelujah wa a wote yɛ bi a mama ɛnɛ mefaafo na mefrɛfrɛ nipa bi kyakyɛ wɔn mefrɛ sɔfo baako mefrɛ na nam sɛ agya wo ho te sɛ ɔsɛ agya ɛyɛ asɛm na ma fifie ɛfiri sɛ ewiase asase so afono me nam sɛ oh sɔfo ɛno asɛm a yɛkɔ asɔre na yɛreka no busa ho sɛ sisi ewiase wei a yɛtim yi di adeɛ paa ne nipa yɛbɛyɛ ewiase paafo nso obɛdidi wanom na wahyɛ wodidi na wakɔ ne agu wonum nsuo na wakɔ dwo nsuo agu wakɔ adwuma na wabɛda na wasa asɔre na wahyɛ atade na ayɛ fi na wasa asi na wasa ade ahyɛ na ayɛ fi ɛyɛ dada na wato agu na wato foforɔ ɛde beebi enipa etutu na anamɔn na anim a ɛna wɔkɔ Asempa. mɛka asɛm bi akyerɛw ɛwɔ Luke chapter 15 Luke chapter 15 verse number 11 to end. Journey to home. I feel like going home. Obili Boyum or say I feel like going home. I feel like going home. And so in Nigeria, Davia Matinum Nibia, Namia Massima Namara. Why, sir? Bible come home. What is the meaning of home? Say I can't say home and dear. You are talking to Imami. Luke chapter 15, verse number 11. Okasafa ni Imami and Sound. Ojaya Waira. Sika Aira. Any nipa washira. Bena and you Ojana Diana make a Yesika here. Make us off and nipa. Bible is one of the and say. Papa bi tena se no o ma mienu saa ma ni mienu no ade atia no papa ko na ba ko sore ebeka kire ni dwan se eja pade ewu a ebeye me dia no fama me na me fa nkobɔ me bra papa ne tena se e no no an kasa sa ne ma ni nyina no de ma abofra Bible say abofra na de na ni kire ekwan so okoi na ọkọ nneɛma no ɔwɔ ne nyinaa ɔfa anamfo kan ne ho according to Bible no so ɔkɔtena ase for some years ɔno ankasa kɔbɔ ne bra sɛdeɛ ɔpɛ ɔspɛndi sika ne sɛdeɛ ɔpɛ ɔgye n'ani sɛdeɛ ɔpɛ ba ne nyinaa mu secret asɛ ne nso ne sɛ ne nyinaa mu Awurade yɛ nku no Asempa. There is a mystery in this quotation. Bible say ba ko ne gye ne ma okoe eka ba ko ofie papa no so eka wo no so e ofie na sa baba no sori anopa oye do be nyina wi a na wa betena na bro sai so na ekwan na de ba no fa so koye na o hwe sa akwan Jesus kwan na o hwe so nyina ne say wo say one day onim say ne ba no be sa babak Erani na me so ma message bi wadan ma heaven parade. Me ka tira wo say bra ya ba asase we hwe ne egu anyina ye Accra. Ye so. Sa Accra no ne fire Erani nchen ba. Munti asem we. Na sa wo ba dey ya ye ba asase so no. Ye nyina ye Accra ye to ye kwese ye furu. Munti asem we die ntia. Mary entimi wo ya awabra wo ne be ma anda. Mary timi
design ɛwɔ ɔbra ɔne bɛɛma ana emu baako na meka kyerɛ sɛ ɔkra firi soro ba ɛwɔde di kan de ne bɛhyɛ ɔbaa yɛfunu bɛɛma ne ɔbaa na no mu da mu ne deɛ ɛyɛ nyankopɔn asɛm yɛ confirm kɛkɛ ɛfiri sɛ ɛwɔde bɔ wiase no wantasi ne sɛ ɛnka ɔbaa ne bɛɛma bɛda ansa ne nipa aba wo na nka sɛ deɛ ɔfa so kreti Adam and Eve no saa ne nka nipa bɛba asase so bɛbɛrɛ abɔne si yɛ everything biribi atɛne Jesus. enti sɛ yɛsɔre Awurade sɔre anɔpa a yɛwɔ akra ɛnɛ ɔdo mu baa wiase ebi wɔ hɔ a ɔde 1 million ebi wɔ a 10 million the whole world yɛfunu a ayɛ kra no na wɔkyekyɛ ama wɔn saa ɔkra no ma me mu sɛ asɛ ɔfiri hi na ba asase so ɔfiri Awurade nkyɛn. Yes. No matter who you are, so I am wadamfo, so I am the friend, so I am tafo, of Freudian China by. Now, I will grow free by. I rather know Suman a man of Bass as you were soon. A Suman or Suman. And it was a Chinese said, or best I buy here back. Yes. Send it baby to choir. Okobobra said dear investment on your baby or to buy or the quality. Hello, hi. It is Akra yet a chance to say your full moon. Ebia Bagana, Ebia Nigeria, Ebia Kotoku, different. And today, 11th October, maybe Bass Assassin. Yawonipa, 11th October, Yadomu Yasi. Sani Penny in 11th October. Ɛlɔdi ni wɔn mu nyinaa ɛkwan yɛ bɛfa so akɔ so nyɛ pɛ obia odi a ɔde bɛkɔ na secret wɔn mu ni sɛ mɛsɛ awurawosɛm bɛsi wɔ heaven awurawosɛm bi bɛsi wɔ heaven because the whole Bible quotation mɛka yɛ mi yɛn ho hyɛ mi ni sɛ Yesu sɛ ɔmpɛsi nipa bia bɛyira na ɛmɔ ɔmpɛsi nipa nyinaa ba deɛ bɛ sakyerɛ. Papa no ɛyɛ sɛ ne ba no ɔpɛni wu na ɔpɛni sɛ ne yira ɛnko obi a wagyere nneɛma afiri kɔ deɛ kabesa adwene ne ho biem ka wɔnwene ne ho Bible sɛ papa no nya time ɛtena ase ɛde akonnwa ɛhwɛ kwan every day ɔsɔre a no wɔhwɛ sɛ ne ba no ɔbɛsa aba baka ɔsɔre a no wɔhwɛ sɛ ɔbɛba sa aba baka na deɛ nti a wo a wote a ɔbaa wote a bɛrima wote a wopere wɔ this earth na wanhwɛ yɛ wontimi nkɔ fie biem na wobɛbɔ asesa na wobɛhyira na wɔkɔ ama ne ho kurom ɛne sɛ time a enipa bɛdua Garden of Eden Satan no wɔ so no sɛ heaven me brɛ awuri ɔka nsɛm bi kyerɛ me na ɔsatra yɛ kora nkyɛn na ɔka nsɛm bi a mefa asɛm ne too me tirim memfa ho sɛ ɔno no ɔnyini wɔ nyame mu baasɛm ɔka kyerɛ me sɛ Amos wonim sɛ Satan ɔne nyame di kan tena wɔ heaven ansa na wɔba asase so nam sɛ bɛrɛ amenyim ɛna ɔse ne yɛtie ɛnam sɛ ɔne nyame tena apɛnti no wonim sɛ ɔsua nyame kakra enti tɔda ne nneɛma bi wɔ ɔyɛ a ɛbɛkyɛ paa sa no sɛ wei ɛyɛ Satan nti Yesu no aba obɛdi ho adanse sɛ ɛtɔda a wɔtumi yɛ ne ho te sɛ deɛ bɛn ɛhan bɔfoɔ nti nyɛ sɛ nhyɛm nyinaa na yɛ gold ɛnyɛ fitaa nyinaa ɛna yɛ papa ɛtɔda ɔno a mutumi yɛ no te sɛ ɛhan bɔfoɔ na yɛma ne firi heaven ɛba asase so no ɛkwan ɔfa so ba no yɛatom yɛama no opportunity sɛ ɔbɛtumi aba heaven biem yɛakansel ne dim ɔntumi nsakyera ɛne ne bi ne yɛ ka asɛm bi pasɛ ɔno tumi nyame de ama no obɛtumi adɔme ma me wɔta me nawu obɛtumi adɔme anto ama no awe honhom yɛnku no batɔ mu ntie honhom yɛnyɛ dɛ yɛnku no yɛnkum honhom ɛna Satan na mu no ɛberɛ Awurade asa ama no no ɛnuru yi no one can kill Satan obia na obɛtumi akum bɔnsam ɛfiri sɛ ɔnsɛ ɔno akasɛ wonim sɛ Satan ɔkɔɔtu tama Yesu baeɛ no mu kyɛ asɛm a ɔkaeɛ ɔba akɔtutu ahombɔne no ɔduru ɛdɔm nkyɛn no ɛdɔm ka kyerɛ ne sɛ ade wobɛha yɛn ansa
edurana na kyerɛ ɔmo akora no ɔmo yɛ awɔ sɛ Awurade asɛmire bi ayɛ dɛ atoa ɔmo ɛnyɛ nduru ɛni sɛ ɔkɔ asɔre ne yɛka kyerɛ sɛ yɛkum bɛyifoɔ yɛtutuo pɛɛ yɛkɔma nkɔhɔ bi yɛm sister dwane firi hɔ bɔnsam yɛnkuno Satan yɛnkuno yɛnku Satan yɛnkum bɛyie wɔte asɛm na meka yɛntutuo amma spirit wotie ne yie si hɔ bio enti yɛdeclare Satan sɛ heaven ɔnsi hɔ bio ɔsɛm but glory be to God sɛ time a nipa baa Garden of Eden a yɛyɛ de yɛyɛ bɔne no ɛkwan yɛ fam pie no Bible sɛ Awurade ma abɔfoɔ ɛne cherubim ɛkɔwɔ ɛkwan no efisɛ yɛayɛ bɔne enti ɔpam yɛ ɛma yɛba asase kɔreɛ so baabi na nkyɛnse ne nkasɛɛ wɔ esu ɔhaw amanneɛ atete maame musa mo ewiase wɔn na so wɔ this earth a ɔwɔ ahoto yɛ ni hɔ hwɛ yɛkasa rich man a yɛkasa sikani a obi de ne ho ɔyɛdefoɔ ɔnyɛ hwɛ a munim rich man sɛ yɛkasa sɛsi a ɛbɔ sɛ sikafoɔ ɔwɔ ne sika a wagye di ɛnso a wɔte a woyɛ ne dea wonya ne dea ɔne wo so control wɔnyɛ ne sika a wɔnyɛ wɔ ne yere ne ne ma so ɔnka ho sɛ obi ɔdefoɔ a Bible sɛ ɔwɔ no adeɛ nyinaa ɛwɔ no enti this earth asase wei so a ɛtwerɛ HIV hepatitis nsɔnkron nsuo ntontom nso wɔ ha nka aberante sɛ wɔhye no wayɛ guy bɛyɛ sɛ ɛbɛ wabɔ dam wabɔ dam ne nam nka wɔhye ɛnyɛ ne intention sɛ wɔhye abɔ dam wɔhye na nka ɔde ayɛ guy nka wɔyɛ gentle wagya sɛ nka ne ho ayɛ hu nka wɔyɛ nice guy nso wɔde abɔ dam wɔn na ni da hɔ a yɛka sɛ dam ni fa ti bɛgye ɔde ne ti bɛgye ɔntumi fa ne ti nkɔgye da ɛwɔ asase wei so John Gabel ne nim sɛ ɔbɔ adwaman na da bi ɔtena se anase bɛti nsu a nkɔbɛkɔ akɔbɔ onim sa nkɔyɛ ɛwɔ wiase enti Bible sɛ bra yɛ pɔmu nipa baeɛ saa kwan yɛ sii no na answer any information de ma yɛ ne sɛ yɛwɔ akwanya Jesus sɛ yɛsatra yɛ adwene na yɛ nipa yɛ wɔ so a yɛbɛsa agye yɛ back but same time deɛ ɔni adwene nsakyerɛ amen ɔni adwene nsakyerɛ enti Yesu ba wɔ sɛ wɔama wɔn a wɔnyare na mmom ɔbama ahefoɔ ayarefoɔ ɔbama abɔnefoɔ wɔama atenenefoɔ ne nyinaa ne sɛ na agyapadeɛ bi abɛdi wiase ahyera te ne papa so wɔbɛhwehwɛ no nsa mfa ne mmerɛ fie amen na saa day there will be a rejoice in heaven saa day asa papa ɛyɛ kama kyɛn de yɛ san wɔ ha no saa day yɛwɔ trumpet bi a ɔsɛ saa trumpet no ɛbɔ a na apra na ne esu kɔ akyea efiri mu pie Jesus ɛnyɛ saa fɛ ayi trumpet wei bi yɛwɔ sound bi a ɛyɛ nipa na ɛbɔ saa wɔte a na wɔsi egu my God yɛwɔ abɔfoɔ bi a ɔnsan kan fi da ɔnfa abaa da ɔmu wɔn fi da ɔntwa atorɔ da a wɔto ne nkronkron no wasafo Awurade a wɔto no hallelujah ɛmɛ Awurade anɔpa ɛnyɛ nwummerɛ saa fie no yɛaprepare a yɛsiesie akonnwa ato ama Amos ɛne wo saa kwan na yɛafa sɔkɔ no yɛadabrete no with pure gold a ɛnyɛ Japan yɔnko no Japan yɔnko koraa Jaba pano et ho twɛn wɔte kwan ne so dabi a baa no wonim sɛ mframa a wɔhome no ɔna de ma wo wɔgya pade no agye yɛ no baako no ahoɔfa no a wode bɔ adwama yɛ wo sɛ nkurɔfoɔ pɛ wo ɛmɛma frɛ wo woyɛ bɛama meka asɛm wei ebia wobɛgye ma no wasi bɔne wonim sɛ ahoɔden no a wotumi de fa ma akra no ɛyɛ hɔ ana de ma wo Awurade anaa monim Awurade a sɛ Awurade ampene sɛ ɛnɛ meme kɔdadeɛ nkyɛn a mentimi nsɔre da mpasɛ paa woba asɔre last 2 years wobɛgye Nyankopɔn asɛm wobɛgye nneɛma pa bebree wɔ nandua mu na agyanta ne w'ani wokɔ wakɔ nante mu a bra you have only one chance wakonya baako pɛ when your strength fails you
So what they say? One chance. Everybody can swear more one chance. Because this earth is not our home. May say this earth is not what? Our home. Say see the Okuta and so for work as a meet them was same was the echo room and the order. No 2 years for friend was him was her. Me I mean chili pass. A Juma me any akonya me church here the yes. Trebe funny for 15,000. Yamfa asole nya well my busuya. Enya media and how many years na media was access. Sanya money you win and Sasia to Toman sorry. Casa yet Toman sorry and to be well me met me Biago. Mean to me Fabinco, a movie media. What see the echo room and a yordia. Nasa no don't tell a dear Baku Perusia what the obedient to Menji a yokra. Timakio Sabos any more boy or Tunuma. The entire upon you different and the same. Now or two and you am I a crack. Sumyame maokra. Sumyame maokra. Church be out back and Timothy Bakasa. One was to say I'm a sumpa. At the penny and one I say. Sabotage in the young drunken. Or be also say I'm a sumpa. At the penny say you call a sorry. Because of some was it saying Panabia say every side Yansum Yame Maya Honam Yansum Yame Amaya Honam was it Sunyame Maukra Sunyame Maukra Atamuda Nadro Sumyame maokra. Se nyama ekoso nyina saka aka 1 hour na afie kam. And the same 1 hour se ka Yesu abe for ya kofia. And will you be able to go home? Question. Will you be able to go home? It is enough. What you want for? I was sign on. We are giant. We are nice guy. We are very, very handsome. About warfare, all types of forms in our yabi. Side up again, what children in some and our for Nipedia, and for warfare, and for who are then a share of the Diamuno. And so you are here, the first year of Basolia, or Masolia would come. We are some from another now, Homeno. We have so been what children in some of our sermons. You are wasting your time, you are wasting your strength, but the man is still waiting for you. Great congregation, mommy. I'm free. First at bear 16. Verse number 16. Was saying that the corner said, or they as a whole I break on it any business. Never pay his candy pa. Mama Jimmy Sika. Any major party in a view. So what on the mama magic myself. I feel their son. Jim's from a Juma. Bible say, upon a fan Juma. Or fan a Juma and Praco. No man, what is the meaning? Bible say, and two already Panamu and Praco and Praco Roma a fee. Praco Roma home pony. Praco Roma Piasse. The Bible say, oh, boy, a yes should be for so many Jumania. Okata say on hwem prekoso sikani ba odesia ba a ufri adesia usuo ufri sikam afedi wo ko yo bia ko our man the lowest work a hwem prekoso Bible say ne hontele ne commodity dan ko tibia se nanu mama ura fi say the boss na sase ne bo O Papa ni the King of Kings. O Papa ni the Lord of Lord, the Lord of Lord. But say, when we say what we are slave to sin, into our Satan they control. My God. Bible so far break we dey liberty. O did not Papa na sat.
kwane wure hyase hwoi ne wure hwoi ono atena asidi no kan se yi nti efie pa obi am didi dining table so anopa wi amwure na bibidi tie me pene midi afi de mimi di mprekwa aduane ama ye boy ene one way na pesa me catch no dan is abofra we ye nyansafo me se ye de nyansafo dan is abofra we quotation ni nyina asamba akopele ye me de o kan bra verse 7 do se na nipa na ho so no afi na ni ya dai e ba na ho so kabi na ni ya dai e ba na ho so sister ene mo wani mra ho so bra mo wani mra ho so young guy mo wani mra ho so we see su fefefe onso ne ke rode chawadom ne ke rode chawadom wa so le dem ne ke rode e ma wo kwan na wo ye nkyerkyere wo first na kin kan ma wa so le dem na wo tonyo na wo ka wo hyese na wo evangelism last minute the boy din komo ofie o kan se bi na no ra wo sofu asase na me ko azdi kurambo ama ye kokampu na me kobi ba bibiri wo ha o mu ko na me kobi enso mu ye amade bi ena tumi suntudia tile ebia wo ye this time nam sa de nti e de wakofa amo ko wati but you have only one chance ade ba ko pe ne betimi abo san na anwumre kaisa se radika sa ade ba tina ade ba sa na sa ye aduma na so ka so ba be fafo na boso me ko wawo na sa ye aduma na sa ade tinya ogun no twa entamu na sa apu emu fa wiase so e ba so tia be duru ampoano a na ade ne na tidia kaisa yesu obeba and you are very careful na mo wani mra wo so because it is not too late catch the mouth and you late so when you ba wo so a and the Bible say o charge wo no ho o charge man no wo ye no ho and the no di no ye fast afi wo konya na wo su e conference ko o konya no de su wonye no hu wa bra no wase masa boni ba no wodi e che na Nebukadnezar wani o ka wusu samti awrade de ma me do awrade ne sa Bible say bra osuma odifo Jonah say onko ni we no onko say kuro say awrade eye aisem nyina awrade say boni afacha me wo ya aisem nyina awrade masaka biem say awrade eye aisem say Jonah onko say ni we nyina say na say ne ya wo say ba tan say ne ba ya de no ka say ni kuro mu na o say abu na e tira so no na sa ya ne ya yesuru oso ya me se bo na kra wo bu na wu kunu say you na e kom na sa ya awrade ja afi o de ru no ankobo ene awrade apane se no ka ni sa pum wa di 3 days o wi no sa ko fe no so mprichi akwani prichi ne de so mo sa tiro mo boni je awrade so be sa kuro yo o bo de ru na ni nipa e wu kunu ni mu no o hene ni wufuo Bible so mo ni pa mo ho so o mu nya nu hu they sat down they began to weep they cried for forgiveness o mu so si na de rate ja fom o kwa nya ye mo ni mpone Bible say what it is Jesus said you all parents na ni aje when na le ba so wa na kwa na be ka se mama na de se die me ntiti biem mi bia wantin bi mega dwama na ninji na liberty ti Jonah kwatena bia ase na ni bu ofu se erode ama adwen sachera erode ama waje asini ni we ni bu ofu na erode ma bia fifi at once ana mframa e bo na mframa e fa na se no wo sere na erode ko bisa se he Jonah bia na esi wona no sama na se na wi ase no na o se erode adai se kwa sia bia na fifi ya ku na bia ye yawa wasenya wase nyuru ni bo wase na ya ode wase afi mu ntala wo sema Nyankopon mu a e ka che nipa afi aso ka che Jonah say Jonah wo bia na se ye e ya wo ya nti me e na se nipa yira enya me ya na wo ni tsa dwama na wo le ye ode ya enya ni do enya ni kra ya sha so fi ni tsa na ba ya no ma se tan yesu enya ode sha sa wo bo enya ode sha sa wo kwa so le enya ode sha sa ya wo ni dia so fo atam enya
wonnim because seat be the one entering. This world is not my home. I am just passing through. My treasures are in heaven, somewhere beyond the blue. The angels welcome me from heaven, open doors, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. Master, so only number be out for the whole of this year. To perform good this year, Nipple good this year. Accident I would walk, or make a show on hospitals I would do any pay woo. Bring never that spell. Or tell some when you pose. What is our fantastic woman around? What they tell? Sir, leave a funny bound, so not one say woman. I can do chapter 4 verse 7. Was a kaya here fan? And I said the bay, and they were there apple pie, and I was sat and left when I went for boom. When you be done, I will do for. Oko boy, and this is an analogy. When your house should be man, he said, welcome you. Come home. Come home, baby, and I'm the way you feel. You feel a kind of first go feel any damn one. Nani ban also all confess it. So I can say the book at Nation was a simple dinner with you the deal at Yaka. And I did talk to also be times. Oh, you no so. And so now tell you, also James was Miss Maton. No, never did never defended the woman what to say. Never was a son. On you ratting Cassa. On Surabade and was a same would be. Hey, and what do I look for? Papa, and what do you do? Papa, say I'm passing on the should be a baby. When him said 7 years and they will cut this apartment with them. Who's a miles one never flow. I am one kind by when you miss. I said, Argentina. Nebuchadnezzar continue with them in 90. Casavillas were hitting the Cromayans were here. This one here. When to much and I'm if you remember. What am I telling you? 7 years, 7 months, 7 weeks, 7 days, 7 hours, 7 minutes, 7 seconds. Jesus. Was our back? I feel I get gentle. I want a friend and one bunny once. What I said now, you are a real you can have your seat. Osama na kotana kunya so bia nkofa enti wo bone awudi wadu Nebuchadnezzar wo pa awrade ni amati wasetem ampa so wo ba obeti wasem otanye awrade baba wo sha abofra no na ni pa no so no bunko to die wo konya no wo suko dadi maye bone atia wo medin kwase asem aya hwantan maye wo so no anim bone. Now he started confess. Or confess when you never at you. Or do a word of can say a jack. I don't deserve to be called son. I don't deserve to be called son. I don't deserve to be called son. Baba will say, Papa, I must say, when I walk, I say, won't deserve. But this time, you are more than a son. Amen. Once I went into whom, ultimate battle. Someone called when you move him. When I was on them, will confess it or they say, a crime in you. What will be that? Okay, be that. When you be done. I didn't leave the internal and you were torn better now. The one that you didn't tell you what to buy, bra. I finished them. Obia when you say, we are saying, we come on in a corner. Baby, you better than your child. In Jennifer Bra, necessary. India, Cassie. Miss Ramo, your time no yasu, made the manusi. Bible so do on Papa no boy come on you. He started crying. Oh, soon now. And to do over there, I did already soon. When is a Satan, never be a bomb. Yano bomb. One baby Jess, you saw. Bible says, Papa, and Thomas, yay! Me ban why I die. You lie. Me ban why I die. Why you lie? Or shy. Me ban what we done there. And
And then we say some abenti. So we are one them and I guess some amen. So we are at you and then we live from me. Me ba no yirai, me ba no wuyi, na so na waba. Enti mo ma ye ninje. Enti Bible say je be mo se papa na Nyankopon ne say Bible say ogboni ni ba ko sakira, okra ba ko sakira. E dia ne si wo so ro. Bible say wo si we ko fu dan bra. Wo so ko fa sapon bra. Ko fa samena bra. Wo se so ko si ne daye. Mo ma ni ntan o dware nya ne krofo gira ho bo ne yo. Ye obi ba mo say jali kama. Jali kama. Na ye to patamo. Bible so ebra wo dwa no ho bo ne yo. Nebi su kumu dan. Nebi ye My God. O wi ye no Bible say o man no ketia. That is covenant. Sawali egua bema owu a ya wuro kawa entotini. O kan sa abofo no wu. Separation esi enti covenant no no papa wo no emuten. Pade ya papa ne sa na recognize the Bible say o man dey peti ase. Let us a covenant na pam no abofo no sa bambi. My God. O man mpaboa ewiase na ntamsene nkase amane o haw atete. The Bible say wona waje radede no wona waba Kristo mu wona Kristo awu won wama won dey to me Sembo ho. Sa power asumie ka wo. And it was say you shall trample upon snakes and what? Scorpions, but nothing will harm you. It's a party man in Pabua, it's not my sujie. So when you are there, Ram, we need 1,000. Now we're not so happy. We're happy. When you saw Piatis can do, and I do o Tinia, on Timina. Meaning Papa, you must be for. We'll be ready season 5 TV back on Timina, and you know, dear Barayachi. My God. O 200 on them Kumasi, or back up and down, and all night to Boston. There be an issue. Now, crown and now a Dane, our Becas and Macrana Bodam. Papa didn't Timina by Rayachin Kwanwoodi. So let's share down for back on what to go from Tamago for Bas. Oh, see, what's a young yes, was her, Full Moon Amson. Or can you any balance when you left? You might think I wouldn't was all air con was an idea by a follow. Yes. And if we are sitting here who talk, there is no peace in this earth. Or the boy in the Asumia when you are talk. It have a funny Bible and Pabua Joma Subi, Papanaman and Pabua. I feel you when you are Subi. I just want us when you are seeing to me. And I just am man at Tadi. I say, Jamani ring. And you come with time man, that's Christ. You're the tenacity. And you're two Ponoman. Sa Ponona Yeba Toman. And on a Debbie Yebesia. Nayande Erade Beto. Hallelujah. Pimpin my kind. I go to what I am. Your house near money mina to himself. Yari to quine a cause to fear. And then it is not too late. It is not too late. In Ephesians can say, and Untina was said, Wawada. Now what Busu Sole? Yes. And the Wawa crowd is also no Huma Christu. Where's your eye? Ooh, so the two of them over on you. Amos Asante, you lead you all family.
from coffee. Baby, I don't know. Yahu and Yahu. Say that they say I want to be home. Food to be home. But when you're wanting it, I'm going to home. I'm going to small. Yama one by myself. Which is home my tired today. I am a winter time, and I must have home and press. Oh, yeah, I did. Oh, yeah, there is a. Oh, yeah, shadow. Oh, it's I'm glad you went to my
If it's a 1 year, Bible body say ever ban son and yes or being answer say about what he may be I feel never. And my damn man, my man made a member. And my man, that very and one in the bed, a corner, a commercial, and if you be a sacker. Yaka said, I could lose our soul, and yes, I said, can you Jesus? Now, I'm you know, waiting for a few. That's how done a hina bitch. A hina bitch, and I get to a hina bitch. Send that so to me one more. I'm in the as a midani try a water, I don't know what I am. I make a the castle be divinity. Yes, and I don't pay. Mamma is a swammer. When my chat too, some yet in Buini. Let me say, me tea, and I'll be moving. I'm a pony. What's to them? I'm telling you. Internet, I'll pay. And you may call me Asante. My brother, my super dada. Everybody may change. Now my children decide who am I born? Now what's wrong? I'm telling you. It's that day. Everybody, should we do? I won't come. Fabrica Omahu. Now say nah. And that's what you know. We shall only with them one. I shall I want to make towers. So whom we will. Now I carry. Now I children go. It will use you. Can't you anyway go by Jesus. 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 Erade minim Sunday and Jesus was so. Or crying till I will be winning because you would and time. Or crowd giant in your power data. Or crowd giant in your tea winter soup. Or crowd giant in your travel. Or crowd giant in your cow play. Jesus, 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 I want to carry away. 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 Who may open? Who may open? I'm on an hour in Chilias. I'm on some call few people. 2 years and 1 day free woman. 2 years and 1 call free woman. About they saw my for what that tell for what that tell. Send your paragraph for woman the petty floor. Woman Natalia. Now man the papa and never day. So my Italian floor. And then so my Italian floor. In time fierce on the wall. And Papa fierce on the wall. So Papa floor. So petty floor. So Natalia floor. And when you carry on. Meaning so I was sharing my passing. What do you call me? You always share me and me, and we don't come. Sawachoma, Unamieja, Obano Kokodi. Amen. Now, me saw the battle. Sunday, about 20 answer. Sunday, you are a few from. Then there were moments of some Miss Snow said, Far out of from. And answer few, they have activated when they actually. So I never saw him now, or the more than CD. And you be empty the aquarium. Or can be cut after 6 verse 8. Or some account they had to live up. And you be better than around the airport, set at the tenant at Doyen and never Brazil. In this second in the aquarium, you see can never they pay. Some big to do a young one and never they pay. But they shower. The free near queen to Tuanamo and Beverly. The servants was on wow, not on so, on what he could run. Oh, yes, amen.
Dawasio Namie Kebato Kembesa Ejudi na telephone Jawa Ejudi Hallelujah. Afei sorry to one amonso. Sorry to one amonso amame. Sorry to one amonso amame. Ebi a osu gyina mu. Enra me no kan se bibiri se itimi hwe ase wo adom. Mfiri muso ahwe ase wo. Then we gyina bitima hwe ase wo down we. Anyway they were free down we mu. Nti wo agirisani ene wa ahwe ase. You can fall in the grace. Now backslide. Tina Ephesians can say ebi ma teta. Ebi nso owu. Ebi a wuti ene ye go pompa ene tenso. So obi ta na so na adwuma. Obi wu a na so na adwuma ni nti ate asori dem. Na Yankopɔn asɛm ba so wutimi mfa ne sɛ eyi bufuo. Ifisa wada. Ensam ye ka enso aso wo ho ba. Ewuram. Ye bisuo go awade so. Was okay, Kasa. Was if you come before this altar, and if there is a sword, if there is a person, if there is a famine, if you pray before this altar, I will answer thee. Hallelujah. Amen.